Abo no nsia ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. No nsia kase ebre na aso se yede esomwo. Eye kase a na nakwadjesi company limited aso asene. Ope edansie ho ni mapapa. Papa ni nyina bia na asam ka bia ni akire no. Na wode ani akyem ewo na nakwadjesi company limited na so ye. Na akwa akoto bi efri ne awde hyase diko ise odi bewie no. Udru ekoba jesi semprem na kache a ubenya bi. Na daworoma eno aso kase yasene say ma bi o man Ghana mu nsem ene ama no ne de emfa ema na hunu nsem no sane yetie pepepe na wo gina bonte so na wo ka won so watimi aka bi mpanin sei ba akofo no nsantimi nkata nyame ene nti end point homeopathy clinic enso ebochidom pa aboa ama no nsia kase yetimi de aben obabia wo bia Leicester Company Limited wo mo de Yas toothpaste ene ne brush no de aba adwaman so de beboa yen ama yesen ene yanumu etimi ada ho 2074 eno nso eboa yen hohoro ye moja ne ntini nyina mu na ba bia wo hawo bia wo no ni nyina de afri ho one mother Roma ene wo maso yasene a yede kase ebre wo yatena se ewo Sompa 106.5 FM Accra hayi upiemu ewo Kumasi a Sompa 93.1 wono nso agikase kama ya obopete Adamfopa radio ewo France ahenkro Paris no mu Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ene wo Takrade Sompa 106.1 ewo Tachiman Sompa 98.9 ewo Sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza ena Sompa 101.3 eno ewo Doma hona Doma FM 100.7 wachikasiye bopete Kaneshia Band Radio ajikasiye sanso ena upiemu ewo mfifi mantemu a Kingdom 106.1 FM eno mankesim ya wono nso nsemi ebopete mfimfi mantemu nyina mo bia nso enye bi etie mepacho ya join yen ewo decoder na so bia radio phone nyina wono ubehunu se Sompa FM yenso yeginamu wo hopa afei Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no Sompa FM live www.sompaonline.com so yeginamu wo hodenden a ensem no bebre yakruchi ede akogu ho ubiebie mu a na wo sane mu a na yebiebia sane Kama Sompa TV so live, loud and clear. And a paying some way did you want to know. Na possibly, and say Yabura Santimamu Prempe Assembly District Court Wahono Wajeri ni Pebi, Nebisu wa fan womo. Adaya so Wamaka Kotura, Eddie Egu Otun for Abatwa, Wama Brasa Mobia, and two Renguhono. And no be an education woman Shadanya ye, Nunti. So for her and woman some such as free senior high school no or my review any yania manone say Benny and Tembe Timia war near Jedi na fe ombeje de du omjetra ba be hano envoy one more UK NFA China woma ba besra Jedi so afo na nkomo a wo mabo ye de ba aduana busia ye wo asmanya eno asantemantam mo wo mo de aba se nyame ya adom a next month ya maiden birthday wo mu no sabo so me no a na kantanka na safo kantanka wo mo be krokra na chi kra na yede mu nchi mu bebre na owura kwaku anyi de hu de bu wose ye nkwaso a ne ye nkana ntoga na fo nyina asom titru wono mu a ye nkana hu se NDC fo yi na firi mu no wose oda so akutakada o NDC ni me ofa Donald Trump wose se o NDC ni se o MPP ni wono mfa ne ho Nemum say baba Iran any US for ntokwa na ohwa na Iran for asada trotro ne ma bi de agu nkrata so de abra ne say wonno wanyintum eno ne kwan ombefa so ombesi ntokwa na no pa de totally unacceptable nya de a obeji atum kra we ene nsema hodo bebre ene ka ho a eno anu ba no ya je adwa ede mo nchiremu ebre wo rich bit my stony ene de nam social media no so bra Edajeri ebo chidom kama na ni gugugu so se ya na nso wode ni ti atwere dan na yenso a ye be kan semi abe hon kama ede ama wo no me odoma nkoma chia me Obrempong nana kwaku ampuma mene mebra triple way man ejapia apam dada Adam te sade de foche Adam so mu no na we de etimu pa say de sushema efiri hanam Greenwich Meridian line so e ko London esanse age ba bia wiase nyina apa no so ya no waje akonwa yi wasom eno na ade bi efa wontoma no na ade akọ wadwuma
yenko frasa santimantem na ehona ba bedu ato ede aba san komo we no ma me Henrietta Aboaje wonne kasa ede ma Kumasi Metropolitan Assembly no ene wo se wo ma chi nipa bi mo wo mo chi wo mo no wo mo koto wura ede gu otumfo ra na bato a wo ma bra ama assembly kura aka se wa ye be chi wo ho no se de besi ama mre diu na ebinum ne nsa woro na wo mu die na ekoba asa no wo de yentie nkoma woni ba bedu eboy enu nti na ya tete o mo tie na ahomachi ye kwotete ho no ene ye hu se one no obi de abegu ho no obi so de abeto aso nti ye chi nipa na obi di na ko gina baabi nti ye saa na nya ni pensia a ye hu se be nunum ne fa ho no o mo di nra ebegu ho no na no na ye ma ye prosecutor so te ye say ena ahomachi ya ye nya nkofo o mo di say dwume nti the pictures ni video ni e de o mo court e de o mo chere court say dwuma die say ena nkofo no edi enyamra sem say nti court no pay mo na otie dwum eye worship Deborah J wa donko e wo court 2 Prempa Assembly Hall so ye toto o ma no mo di tu mu say ampa o mo ye o mo na wo video ni mu no na o mo di for nti na o say emra no edi o mo no so no eye judge na ma o mo two options baako ye say one omo be tia panel fine anasa omo kwa kotre aban kukumu na fine no o fine ni nipa baako bia 100 penalty unit no baako 12 cities no calculate ya nipa baako bia 80,002 na no na nipa num etimitua omo de na baako o ka ho wantumi entia ono no e wo say okoda aban kukumu for 10 days eno na obi se apajabumba pe ohene na ne mayira ewie ye no Ebeneza atakura omo bono 100 penalty unit no zero kura no wantimi ammo no homode anya wan ama koto anka se bi aye maneda nti wo kwa akode na duafie na saa enadui no wodi dokunsini ede minimini ni nsini pa ade aye adwumaden na ofiri mufiri a nwura ye fere ni nwura wonto bi nto abonten afi yengura mu ewo enwomasua ensem emu Waswafo hwe ngomesi asem so ewo man Ghana mu eye onamyamfo Haruna Idrisu wono ena de atodwa ena wo chese na no a no mo opposition no wo mo kan ye se wo no ba pe nyame ya adom na se Ghana fo de wo mba free senior high school policy ya mampani dada na na adodan ko akufo ado be mabo ada wo de ba ye no wo mba be ensakra kakra wo mo be review na mpa wo mo ba ye wo chese wo ma ye review ewo mo pa review no wo ma ye ni nyina no e yade atiawa na nsan aduane wo mo de ko no wo mo ye hu review ewo mu a aye say soche na bra wakasa no na National Teaching Council wo regional office complex e Otamale eho na oremnyamfo Haruna Idrisu ekoya na wokopa ho ntoma wode sa ensem wanyina ekoto udwa na bra na wakasa no yebomodin atwe bi egu ahoma so e de ma wo say we promise in the manifesto of the NDC led by President John Dramani Mahama that we will review free senior high school. There were many who chose to interpret review to mean cancellation, whether they conducted the Webster dictionary or my dictionary or their own. They know that review is review. We have accordingly reviewed the free senior high school, and we have reviewed it in 3 departments or enterprises of its implementation. 1, infrastructure, and 2, financing and feeding, and 3, quality assurance in terms of standards. In terms of infrastructure, we will all admit that between 2018 and 2024, we onimnyamfo Haruna Idrisu osofo a owe Ghana ngomasia ensem so na yete ninka no ene ma yanko osofo a wo hwe wo man yi dwadie ena afi kuare a yetimi adanso amana ye adwuma ensem so wono a na yetachima yatifimra se badwani Oba pa Elizabeth ofosuo jare mranimni na mami wotona boboa no ade achi anopa woni na adwuma efo ye adwuma wo behwa nipa bi mo tenchem wo maba ne asehefo ni na mmom woto nani no ana ohu His Excellency Christian Rock UK High Commissioner Edema Ghana no ze miwura akwaba woto nani ana obi foforo ka ho wo pani konson na wase mama ne so we de boko sai adeche nyame de che a jumbo so me no ne da to so de du efiri dako ekọ ne mienu ho no
enhyiamu bɛkɔ so ɛwɔ UK wiase nyinaa enhyiamudie yɛ no investment nom ne ho ahoafo nyinaa ɛbɛba bie na no sɛ Ghana ma mpani bɛba na mmom ansa ana no yɛde yɛba ma yɛde ka didi yɛho yɛho nkɔmmɔ na afei ɛbere no duru so koraa ansa na yɛbɛdi nkɔmmɔ no yɛho baabi yɛde bɛfa na deɛ nti a yɛaba nyinaa ne sɛ ɔpani kɔnsɔn wɔno na sesei wɔsi China anan mu ɛwɔ ɔman yi mu wɔba bɛsra na ne nyinaa akyi no kɔnsɔn sɛ wɔn mo deɛ sɛ wode besen akakaduro anaa prɛkɛsɛ kobi mɔmɔne nkyene anaa mako bibia wode firi ha abroni beans bayerɛ bɔɔde anaa wode kɔ China wɔn mo nye wo so toɔ kaprɛ afei wokɔ na sɛ wofa China flower ɛde aba anaa sɛ wɔn mo mpa ɛne wɔn mo Chinese restaurant koraa de aba ha ɛno nso wɔn mo nye wo kaprɛ ɛno yɛ nkɔmmɔ a wɔne maame ofosu agyare ɛba bɛdi ewia na yɛwura Christian Rogo nso de to so akyɛ sɛ saa ana UK nso ɛne Ghana deɛ sɛbi obi hu sampa hyem wɔne twinwa dem yɛto no ɛbom asɛfo nkyimfrɛfo de nkyɛmfrɛfo afuro ne deɛ yɛkɔ na mmom pere a yɛpere adua no ho nyinaa ɛyɛ minimu dɛ saa na UK nso ne Ghana aka bɔ mu a ɛba sɛ yɛmfa dwetire mɛhyɛ man yi mu yɛntoto biribiaa ɛno nso wɔn ayɛ krado enti adekye ansa na mampani koraa bɛba no nkɔmmɔ no ɛba dwadie mu a wɔn mo bae ɛne maame ofosu agyare bɛdi nkɔmmɔ wɔn mo kɔ nyinaa nso no na deɛ wɔsi Sompa anan mu ɛwɔ badwafie hɔ honorable Apam Dadaa enu grooming town no wɔ hɔ yɛntoa kaseɛ no so ɛwɔ nsɛm foforɔ mu no ahyɛ ne nso sɛ ɛkɔ ba gye sesempere mu bɛma ne kaseɛ no a ɛne yɛgu so a yɛbe ɛde ɛma wɔ no yɛde ɛne kyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu sɛ tiefoɔ bɛkaeɛ a nkyɛɛ biara saa ɛna birikyie kɛseɛ paa ɛbɔ ɔman Ghana bra Apostle Emeritus Engineer Kwadwo Safo Kantanka wɔto a yɛanom nse adu yi na akwaya wura hɔ sampa de ma Kristo asafo abusua no nyinaa ɛne ɔman Ghana ne wiase nyinaa titiri pa ne engineering ne automobile companies ɛwɔ wiase nyinaa no sɛ takum baako mogu ɛna wafiri mu no ne wɔtimi yɛ TV na ɔbɔ nsɛm kyerɛ TV na yɛ adwuma na asɛm na yɛ ka ne saa no na ɛbaa yɛ na manfo bebree ɛka sɛ o papa no kra yɛsie no adekyea wɔm so yɛnsie no adekyea wɔm so yɛbɛsie ne da sei ɛno ɛna ɛdeɛ na kɔtɔkɔ adehye busua no a wɔ ɔman Ghana mu ha sei wɔn mo abɔ nkɔmɔ wɔn mo firi asumanya ɛna wɔn mo ɛbɔ nkɔmɔ edi aba na panin a wɔn kasa de ma abusua no ɛyɛ na nakɔmɔ nakakari ɛna wɔkyerɛ mu sɛ nokorɛ ɛyɛ no deɛ amanfoɔ keka bi gu mu o yɛsie na wie yɛyɛ na ɛyɛ kura wie o na yɛyɛ engineer ɛyɛ wie wɔ Ghana ha na ntinsɛntwerɛfoɔ kura ntumi ante ama hɔ kaseɛ ɛna Sompa so kora wɔn anka ɛno na nnura wɔfrɛ da na Apam Dadaa ɛna ɔde tu n'anim no wɔkyɛ sɛ mokɔ a monka nkyerɛ wiase nyinaa sɛ bosomi yɛdi anim yi June bosomi no ne da ɛtɔ so aduonu num ɛna wɔn bɛsie papa na wɔkyerɛ sɛ wɔn mo de ne bɛkɔ ɛyɛ gomu ampota ɛno wɔ mfimfini mantam mu ɛhɔ ɛna wɔn bɛkɔ akɔ bibia akata n'akyi kura na sɛmi baayɛ no wɔn a wɔn de akɔbɔ n'asɛ tutu aba bio otumfoɔ sɛ tutu wɔn akɔbɔ n'amaneɛ asantema nyinaa wura wɔn akɔbɔ n'amaneɛ mo agye ato mu sɛ o ɛwɔ mu sɛ wɔfiri asumanya wɔ asantema ntam mu deɛ nanso sɛ wɔn nso wɔn de ne bɛkɔ gomu ampota akɔpɛ no korabi wɔ hɔ a asɛm kabea ne hɔ ama wɔgu nsa kura hyerɛhyerɛ wɔn nyinaa kosɛkosɛ ɛno nti si yɛte asɛm biara wɔ akyire sɛ wɔn mo sɛ dase ya na dase ya yɛmmɔ ne moguo koraa na yɛhu sɛ nyame yɛ adom a bosom yɛdi anim ne da yɛtɔ so aduonu num ɛna wɔmde Apostle Emeritus Dr. Engineer Kwadwo Safo Kantanka wɔmde ne bɛto mmerɛm na afei wɔmpɛ n'akyi korakora ɛne NDC ma nyinaa saa so na yɛgyaa Nana Akufo-Addo President Dadaa ɔmampanyini Agyakum Kufuor President Akotwam ɛne yɛwura Mahmood Bawumia a ɔyɛ flag bearer ɛma MPP ɛne MPP foɔ nyinaa saa so na n'aseɛ nso nkɔbio ɛma Kristo asafo mpanyinfoɔ ɛne asɔrema nyinaa sɛ wɔn yɛ mo abotere atwe abɛpem saa amoro na adua na akɔtɔkɔ adehyibusua ɛwɔ asumia asanteman so si yɛmfa nto ɔmanfoɔ nyinaa anim sɛ wɔn de hyeɛ wɔn nyankopɔn wɔn nua bɛrima wɔn papa wɔba a twa na ne hwɛ dan Apostle Dr. Joseph ayɛ mmɔbɔ bosome da ɛtɔ so aduonu num ana yɛbɛpɛ baabi
ɛgyina to a ɛyɛ June 25th 2026 saa da yi ɛna busua ɛne asɔre mpanyinfoɔ ɛne mma nyinaa aka wɔn dwuna bom sɛ saa da yi ana ɔbɛhwɛ wɔn de hyie korabɛ afei ɔsene mfa nto Ghana mma nyinaa anim sɛ obi sɔre ba so yɛ asɔre panyin ɔyɛ ɔba bi anaa ɔyɛ busuani ɛbɛgyina ɔka asɛm bi a ɛyɛ hurodohuro adasɛm ma wɔ bia ntie no kye sɛ wate afiri aduana kɔtɔkɔ royal family a ɛwɔ sumunya abusua panyini owura nyantakyi adomako anum wote yɛ abusua pani adomako nyantakyi ɛna wakasa afa ho no ɛno no enti sɛ wɔkɔ te ne baabi a sɛ mpo ne ba bi obi so ɔyɛ ba anaa ɔyɛ nana na wɔde date foforɔ bi ba abɔntene a ɛyɛ hurodohuro adasɛm ɛyɛ nsɛm a ogye to mu a ɛnyɛ yie na kwabena kakari ɛna ogina abusua no nyinaa na aduana kɔtɔkɔ ade abusua no a ɛwɔ somanya ɛna ogina homanan mu ɛna wɔbɔ saa nkɔmɔ yi a na ɔpɔn kyekyɛku ɛtase ne nyinaa kama ɛde ɛbrɛ yɛn ɛkoɔ ba gye sisi mpere mu bɛrima ae wɔn nyinaa yi hɛ ɛnɛ yɛ wɔn bɛto yi nyinaa wɔn de cement papapaa ne bi ɛna wɔn de bɛto ayɔn worɔ so concrete a wɔn bɛhyɛ ne nyinaa no ɛkoɔ ba gye sisi mpere mu bɛrima wɔn nso ne nam fam sɛ yɛ asa wɔ fa adeɛ fam nanso ne nyinaa mu no na yɛ ɛkoɔ ba gye sisi mpere mu bɛrima wɔn no ɛna wɔtumi aboa wɔ ama wɔnya ɔnan papa ɛde agyina so ama wɔatena se kama na wɔbɛbɔ adeɛ ne nyinaa de agum kama na biribi atumi ayɛ fine ɛno nti sɛ wɔpɛ akwankyerɛ wɔpɛ afutuo wɔpɛ sɛ yɛde wotɔ ne ma papa ne yɛsan de gu kaa mu ne boɔfoɔ yɛde gu kaa mu de kɔgya wɔ free a ɛkoɔ ba gye sisi mpere mu kɔnakakye na wɔn apa wɔato ne ho apete o Ghana ha fira TV besi anafo aponi ato mfimfini bɛbia wɔ hɔ gyina numbers no na wode gu kaa mu a wɔde kɔgya free ne boɔ no nso no ɛyɛ wholesale boɔ ɛna wɔde ma wo 0204 355 040 0204 355 040 na one no abo enkomo hwɛ yɛka nyinaa yi obi ti hɔ sɛ oh me de say me prostate de eno ne bekumi oh then na wogi yade amanfo agi sika ma won ho no wo de wogi prostate na ma ho me pa cho gai sa de ne nye enkasa me yade we eno ne bekumi da bi o wo breko a endpoint homeopathic clinic e wo ho endpoint homeopathic clinic wodu wa beka say I'm free ya ho physiotherapy wo ho massage gym bibia bi wo ho na wodu ho nso so a wo a wo pa wo onse na na yedi Mother's Day amanfo bebre anya mane bi agu wona so ntino wo mu anyina frɛ wo ho sa wo ya ba tan sans wo mu di fata wo mu call endpoint ye twa wo mu call endpoint no ye frɛ wo mu awofo ne na papa me pa choko endpoint na kwaje ba ne bi na bi anya fine me pa cho ye numbers no 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 ye chia kwai wo kroma bo hia wa asante bantam mo ena nkran hanso Spinters Road share signboard eho ena yebutu ena ye monkomo na emom ansa na wo frɛ ye nkra no wakiri wo sene ana afa na wo so de nti afa na wo betwiri mesrew fa Leicester Company Limited wo mo aduro na ya tworo ho yas say on the herba no say ye total care ana whitening emu bia fa twiri wo sene ahwade ubehunu se wo kasa ni efiri wanu mu ba bia boso obi ase wonama amanfo oben wo nyese bia wo bewia na emom wo hunu za de papa bi wo ho enti wo twi apinim me pa cho fa yas toothpaste ene ne brush no fa twiri wo sen na ebekɔ yie pa enya na e wo shops ahodo nyina mu bia meken aye adwuma unya ya nka betu bia ton je numbers ne tew 0501 619 588 0501 619 588 ena 0501 390 338 0501 390 338 na one yen abonkomo na ano na me ne papa bi di nkomo wo sei asem we yanka kura wono a befa megaphone e de anante krum sanse wono wonante kakra bi ana wabre na koma boni peri afi wono kuro ye ubo nse wo be nante wa sha chale wate sei ya bonse bia ne nanso na se ne nanse atatai bonse nanse oso wo wa ase nanim apagye nti onim so wo ye kese ze wonim se wo honhono ena wo te se ye ka se o eya anom T74 20 na 74 no eya anom bi ena okoto to aba akopɛ ya wonom ye wo se na de mi na mi ni o makoma ye ebo me peri ni nyina akɔ me na se tatai adanse kese no papa ifra mi a wo die de akyerɛ me se me nka nhye me de beba na nso ahunu bi eno nti mesrew ba bia wo bia wo de ne mogya mu anan ntini mu yade
me pacho bomode na kope 20 na 74 eni bito na emo opa T74 no eye nananum dudo no omde tete yen no a ene de DHC e de asom ayese nsuo keke na wanom wonti se enwono bia wa kire no asa wo no nsuo no bomode no mbi na emo opa enya mapemfo ba wo makoda no fo na akoda wo nya mfinhia dumie no wonum nyina no esa oyare no na esansi yare no foforo nso ano ekwan enya na pharmacy ni heba shop bia mu okanshi drug lane wo apedo do aton fo ne kire mu wo kuma senso Ashtown Kolina Keba udu ha ubenya biato ya number sa betimi afre no 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 wamada roma eno ma so yasene me yede kase ebrewo ye dane ho eni botete no me ensape twen yensesi a TV Emma Aketiapa and okre Emma Aketiapa pampa yemamo ene twan anopai ma yenwramwe ewo chiniyama nyuku wono maboboa no ora kwaku anyi dohu debu wono ene founder wono akure ye eba President Mills Institute onye ni pakuma akura wo wode atodwo achese ebinom se jama chine force wo mo yi na finu mo so ne da je chine no so anya no kro bi anyi ni mfiri party no woda so ya chine ba ya ni moja ya chine moja tinya dia esesa ne asesa ochina na ebi mu nso busa se na wo kwaku anyi do do bu pa nka chine ya ba konwa so se de wo besia kasa TV so FM so Sompa bai anka de bia forgotten country nka abetena so atena rap so de sukura abadi light so na wo yente wo nkasa no we NDC nini no so we NDC nini na no kra won ko Staff House esan say ye ka peace councilor waka ho nti wo konso obi antimi ampam no eno kire say waka ho pa de yenti no. Contrary to some opinion, I'm still NDC. Nobody's going to have a membership card. People don't even know that last year, I actually went to the Flagstaff House. Yeah, because I was working with the Christian Council and we had to go to the Flagstaff House. And we went to the Flagstaff House. And nobody stopped me from entering the Flagstaff. In fact, it was great entering the Flagstaff House. And I never worked at the Flagstaff House. I was there. Yeah, so we met the Chief of Staff. We met Julius. You are great relationship. So people don't know, I've been to that Flagstaff. And what I say, Tisa Adaji Mahmoud Baumia ya wonona sonofu yi na oye flag bearer ma wo mu se bia wo kona ase asori ana wo ko ba bi no akase debu na ne nyina akora wo mu nyina akọ na kra na wo betumi akọ akogya no nti wono na adwuma no etra party kura esanse wo ye man sonfo no baako ene America mampani Donald Trump aya me ofa pa nimpon ya nya nchen kura na no wone apam wofa Benjamin Nyantachi ya wono na ye prime minister ewo Israel Benjamin Netanyahu wo mo bienu kan bo mu na wo mo ko Ayatollah Khamenei eso ekoku nuku na ire ne ba ne wafa ase ne abusuafo no fa wahye wo nyina ase se wo mo ye nuclear weapon uranium site na wo mo ye no nyaade a wo mo peso wo mo ye kura nti wo mo ko hye no eno na sento ko ye gina mu fiti ajefo aboso me no de ba no a besi ne na afi wo mo ceasefire na wo mo eguso omo ya no baba ye ne kakra sa ama na no kra me for posti on social media no so say the war will be over quickly enti anche bia entokwa no to betwa eno na abam wofa Benjamin Netanyahu enso ba tro ese hwe wana se over se ase wo mo bienu kra ntem no poto biribiri ya che won wo bienu ase wo mo nka ene se Benjamin Netanyahu se ansa na ntokwa no to betwa no agi se Iran for one stockpile uranium no I was here ye free walk crash swase kra preprase mfuturo nyina gogu Strait of Hormuz na se ansa kra na ntokwa no to betwa ena me ofa nsa de to betwa sisi a na enra me ofa owa na onya asa yi Oxford Dictionary omo de ba ye no kenkan ya omo say representatives at the ma Iran for kwan ya omo be fa so omo be si ntokwa na no kenkan na residence hunu nie wei me wa fa so wagi tumo enye yi o
wo ka kire won ne ochina ka ho wono na ka sento kwa na tuo betwa ni manimu ya na emom sanse mhunu sabe ya o ma chocho de abra nu pa de wono sa America mampani wajitu menye ye na nkamfo akra so ma lockdown e wa America nyina no se America fo akra hye dem 30 years kra no a enka won obetua obi aka omo Iran fo wo bona ni bona nsa no se ba ko pekura wo be hye wom nyina ase enti se ne ono ka no wo mo nyi ntum dia nya de a wono ne wo maka no wo be gi atum we so e na ye gina na no payi nsem a ye de be so mo no ye de ne nyina asie bi afa no aso afidie no a ne ye de di wonto ano na poso bi ene se ye ko asantimamu Prempe Assembly District Court ewo Kumase no wode nipa bi akwa akoto afiase dadu adan a wakwa akoto wura de egu otumfo ra na bato so a wo mabra no na nipa nnum bi eka ho de tiri yeye fine no wo mutimi tuai a wo monya wo ho ade na wei aye asua de e ma afoforo ba bedu etoma yen eno ana engomasia so afo onimnyamfo Haruna Idrisu enso de beto dua kire se wo mo aye review e Free Senior High School no se na anu ka so mbo mbe review na manfo so mba betwam wo mo ntwamu mani na awuo wo se wo mo aye review ewo mu still yenya ye tie Sompa afia nje mu bekoso e UK abrochimamu ya ye dwum boso menum Ghana mampani bekobi dwadie ka ho na UK de oti wo mo na mu e wo mo mu Christian Rock wakwa akosra ma me Elizabeth Ofosu ajare wo kono woni pani konson woni esi China for so anamu ewo yebayi mu ene kokohye na nkomode wo mo abobi pa oponchecheku etiye mu eno no pon free wo na no de na ni kire mu wo aduana kotoko adehyebusuana wo mo akache ema kasamafo de ma wo ye na kwabena kakari obamode ande to ani mu se nyame ya adom a bosumi edi ani mu ya adwum bosumi ni de to so aduonunum ena Apostle Dr. Emeritus Engineer Kwajo Safo Kantanka wo mbe na yi ewo gumua mputa yewura kwaku anyi do hu se obi kasa wonye chiniye ba oni no sinihu na woye chiniye ba ne wo china ka ho na wono nadwuma etra patio enti wo mukọ Dr. Baumia ni Thanksgiving service ho na amanfo de ye propaganda nso wono no sade ya oduma kuma kan no wonfo sege na no na me wafa se America mampani se saa niema bi nsem hunu ena Iran fa chocho de abreda nyansa ba akuk sei won hu bi wom se eno no kwan on befa so a ebema entokwa ne to atwa no wono wagitum nne wochina ka ho a enye ye ntu no sei won fo sege wo mo nsem no kora wei ena nsem ho do bebre ena bebe ne kama edema wo bra na Kwadwo Jesse Company Limited aso yasene ma ya de kase ebre wo na Endpoint Homeopathy Clinic ebo ye chidom ya toothpaste ena ne brush every Leicester Ghana Limited ho na 2974 enso bo ye chidom no ye de wo SCA Sompa 93.1 eje kase wa Santimanta Muadan for Radio France Ahinkro Paris no mo waje ye Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 ewo takrade Sompa 106.1 ewo tachiman Sompa 98.9 ewo sunyane Sompa 90.7 ewo nkranza sabira no na Sompa 101.3 enso ewo doma eje kase doma FM 100.7 enso fire Kaneshia Ban Radio eje kase Kingdom 106.1 ewo Mankesim fire decoder na so no eye Sompa 106.5 FM Accra no Sompa FM no ewo decoder na so na Sompa 106.5 FM Accra no ewo Facebook no na YouTube no eye Sompa FM live www.sompaonline.com no so ehon so yede nsem nyina de akogu ho a Sompa TV so live loud and clear ehon so uhu ye tie ye eba bibia eye fine rich bit my stony and a dear co Facebook no so bra Elder Jerry enso ebo ne chidom kotokoto fase ye kama ma bibia eye fine enuano ma ebeje bre ekenkan kase edema wo no eye me odoma nkoma chiame Obrempong nana kwaku ampoma mene dada no a triple A mine ejapia